Siafo eye mudofo pa ifia jimfo a ankrabium enenso ye share ene senyame a dom na wa ba ye nchen wo yen Afrika se yiso a yema wakwa ba channel ha ne ma bi sane ye kaka ye hu nipesu a ye ne nipa ban a ye hye ye hu nkran afei so ye de niam ba ko abien bi tutu akwan mu a ema ye hu niema ye betimi aye de aboa ya abrabo na ya abrabo no akoyie sen sania na enra eteno ena ye wa awoda ye ma wo awoda pa obade ento ni hyirensu enwuso na we bisade nyinara embremu mawo nene asem a edegwa no akanfo kasa biara a woka no wodi fi baase enti mefi ase wo bem mpanyinefo se dua ebewo no dua enya ebewo no ye tu ase ye mbuso na obebi sese me be ye gina den so me be ye gina se ye mu bebre wo ho ase won ye nkasa na ye amfatwro kronkron asem abamu a na kire se ye nsem na ye ka no sebie mu sebie nyaado eye motafo asem na wo bebi sese efia jemfo a wa asem ya wo kan ni nyina so won wo Bible mu ya mahasa ye bekenkan twro kronkron ye bai se niema esisi a ya nkasa ye betumi asesa wo ya abrabo mu ama ye tumpom eno ni ye bedi hu nkomo Suban a ya nsesa emfi ho no ɛsɛe Suban a ya nsesa emfi ho no ɛbɛsɛe wo sɛ yɛhwɛ ɔhene Soloman yɛhwɛ ne papa David na suban bi wɔ wɔn ho a wanhwɛ anka enti akyiri no kyerɛ kronkron ne kase Solomon ware mmea bebree na mmea ni bi kura no na ɔno ne kurom mmara amane ene nhyehyɛe ene amamere no na wonim na emum wɔtwe Solomon ɛkɔ wɔn kuro so ema Solomon mum ɛkɔsom ahoni a na saa emaayewa yi a Solomon ene wɔn twempena anaasɛ wɔware wɔn no ɔno mum ɛkɔsom saa wɔn kurom ahohi no na akyiri no twro kronkron se Solomon abrabo ankɔ sania na ɔpɛ no fa bio sɛ yɛhwɛ na agya David nso a na David nso wɔ suban bi wɔ ne ho a wansesa emfi ho anaasɛ obi mpo anka nkyerɛ no nti no na adwena ama ne ho so na nani baa ne ho so no na asɛe no ekosi sɛ ɔkɔfa obi yere efisɛ wanhyɛ ne ho so efisɛ na suban no wɔ ni mu nti no wantimi anhyɛ ne ho so sɛnea nka ɛsɛ sɛ ɔhyɛ so bɛmenye ni sɛ ɛno pɛ na ɔhene David ɔyɛ bɛno ne yɛatwerɛw nti ɛno ne yɛbɛka ameka akosi dan obi wɔ hɔ a obehu sɛ ne baketwa ɔbɛkɔ kurom bɛba na abofra na fa te so agyira mmoa ɔkraman na wakum na watu ne nsono egu hɔ ɛyɛ huye ɛyɛ suban bi a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ano asɛm ni yɛpɛ ne korasi bere ebi wɔ hɔ a yɛ atoro nketenkete a yɛn mpanyinfo yi nyinaa yɛyɛ ebi wɔ hɔ a yɛn nsɛm no yɛ keka ensi so yɛn nyinaa yɛwɔ nneɛma nketenkete bi wɔ yɛn ho a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yie na yɛtu ase na yɛde yɛn ho na abusuafo a wɔwɔ yɛn nkyɛn so wonya gidi ne nkuranhyɛ ɛwɔ yɛn mu mise suban a wanhwɛ ne yie suban a wanhwɛ ho asɛm anka no ɛsɛe wo ɛbɛsɛe wo na wanhwɛ yi a ebegu w'anim ase ɛwɔ mmra a na w'ani kora enda so yɛka akosi dan mmra na yɛwɔ afe apem ahankron aduowɔtwe ana aduokron mu no
na onimdifo bi wɔ kurom ha ne yɛfrɛ no Bill Cosby. Sɛ saa abere no nso na wɔ Ghana nso a megye di sɛ wohwɛ ne TV kakra ɛwɔ wo black and white TV so na obiara nim no na America fo frɛ no America fo agya. Na mfi bi atwa mu no yɛtee sɛ wɔakyere no ɛfi sɛ ɔne mmea bi akɔbɔ nkuro bɔne ama ne ho akɔdim. Bio yɛwɔ krakye bi na ɔde R. Kelly na ɔto nnwom bi yɛfrɛ no The Closet Chronicles. Na wotie nnwom no a wotim nso ɔbɔ adeɛ akyɛ n'adeɛ ankasa. Na ɔno nso wɔ suban bi wɔ ne ho a wanhwɛ ɛho asɛm anka. Anaasɛ obi anka nkyerɛ no. Anaasɛ obi ka kyerɛ no nso wamfa. Ɛnɛ wakɔtwere abankokum. Saa nso na yɛate sɛ PDD ɔno nso yɛka America fo nnwomtofo a wɔakɔdere wɔm akuku dam a ɔka ho bi. Nso ebi a na suban bi ɛwɔ no ho ne sika nti obi antimi ankɔkyiri anka nkyerɛ ne sɛ bra suban wɔ ehwɛ ho asɛm naka. Ɛno nso aban de ne nsa akɔbue ne pon. Ɛho akyiri asɛm no nso yɛn nyinaa yɛbɛte. Aberante bi a ɔno nso otwa sini yɛfrɛ no Jonathan Mayers. Ɔno nso ɛnɛ aban de ne nsa aka n'abrabɔ. Meka kɔsi dɛn? Meka kɔsi sɛ Nyame adom suban bi ɛwɔ yɛn ho a yɛbɛtumi de akɔ ɔsɛe ne ɔhaw ne atetee ne animguase mu. Ɔbɔ adeɛ de ne nsa aka yɛn na yɛn wɔ nkyerɛ yɛn yɛ na yɛn mu ngu ase ya. Na kyerɛ sɛ wɔma yɛn kwan sɛ yɛnsesa mfi yɛ abrabɔ no ho. Mewɔ me de mewɔ yɛn ho adwuma. Nti wo so me de eyi reto w'anim. Hwɛ ho asɛm naka. Yɛwɔ ha sɛ yɛhyɛ yɛn ho nkoran ne yɛakaaka yɛn. Ne yɛtutu yɛn ankasa yɛn ho yɛn pɔmpɔ mu nso. Ɛyɛ mmɔdɔfo paa. Efi agyemfo a ankra.